adwuma no wɔn sɛ yɛ dɔɔso nti yɛde bi asesɛ obi ansa obi a yɛ ne deɛ nti yɛ kaa na ɔbɔ ayɛ saa security fo na ma yɛ nya ne nti sɛ kaa wei hyɛ no so ɔpanyin bi ɛna yɛde hɔ ama no nti o kaa no asi kwan wadawuruma na oyi afiri hɔ ama yɛ JR 874-14 JR 874-14 srɛw a medium ɛpaakyɛw koyu kaa no ma yɛ sisia na yɛma ɔpanyin bi aba hɔ yɛtoa so deɛ Papa Thomas maame Naomi abusua nka yɛ na mu tie Auntie Teresa midwife didi mu deɛ ɔka Auntie Teresa kuma so ka obi na abɛrɛ jansen 2 million papa yi si so na nto abusua nyinaa Papa Isaac na otie ɛyɛ ɔmo a ɔmo si adeɛ wɔ nkyɛn university ɛmɔfra no ɔba Felicia enti ɛna ɔmo baayɛ ɔmo sɛ ɔmo baayɛ a yɛnyina ne mu ɔmo wɔ sukuu mu Papa Isaac enti so na nto ɔba Felicia 50 Ghana cedis ɔmo ayɛ adeɛ na mo miɛnka sɛ amen sabere yi nka abɔ wei deɛ twa to a meyɛ ni asɔmfo asɔpani sira mo twa atoɔ no yɛfrɛ mo yɛka mo ma adwuma no nso so yɛsra wo 2020 yɛhia mu nyinaa wɔ kyerɛ ha ɔmo ma kakra mo nya na momfa mmra na yɛnkɔ anim saa berɛ yɛnkyɛ bi abɛwo sɛ santim bi ato ɛyɛ Universal Church of Jesus Christ ɛyɛ Apostle Abraham Obugyen Apostle Abraham Obugyen Apostle General nasapoma ɛna saa bere wɔ bɛyi nadamfo paa ɔno ba ɔnka nadamfo ɔse me nua paa ɛne sɔfani John owusu ɛkyɛw sabere na yɛfa kasafidie so na yama ɛkyamfoɔ ɛdu ɛkyampɔn the third ɔne na kyamponya ɔkyerɛbaafoɔ amanfo hene ɛne wura so assembly man ɛne kumawo DC ɔno abo Samuel Adai adekum ɛne mpanimfoɔ a moka ho nyinaa yɛntimi mmɔ mo di maako yɛfa fidie so na yɛmmɔ mo nyinaa akwaaba ɛkwan sonko so piao yɛdamase agbɛrɛ wokɔ ɛkyɛ sabere maame Naomi na otie Papa Thomas sɔfoɔ mpanyin ne abusua nkae nyinaa ɛyɛ Samson ɔdɔyɛ
Samson Watson, a tough friend of her, on any year more. On also come papa, ex woman. Was I any yard on the papa? One trade your tea answer as if a perfume. Or green one on Chassis. So, oil deep for your son, honey. And Yaba, Mammy, know me. I dress at 50 guns. Honorable Benito, very good. Honorable Benito, who's still? I don't know. Akuma will be a job. Akuma will be a job. No, was I a minister for lands and resources? On the DC. Yes, what did you see? Honorable Rebecca, Yeboah, and NPP Chairman, constituency chairman. That's right. No, not coming to go. And so, but I'm from America. And it's something for you to catch your material. Yes. And I do Pia Yamawa. You want me to was look crocco. Was look crocco. Yes. One moment free as I just about here. I'm not to something for Fafa. Woman, my friend, you do free. I'm not to something. I'm the teacher for you. That's what it is. The player free. Yes. I'm going to buy you. Never mind, I'm going to free. I'm going to be sure. Yeah, sure. Really? I'm going to have to send you more friend. I'm not going to do what in that. I'm going to talk to Paul. Yeah, I'm Papa Copa. As soon as I'm not crying. Then so, some of them in nothing. They're my mini corporate. Yes. Come on. I was sorry, adɔfo a yɛhyia mu ha yɛma yɛn nyinaa ho yɛakɔ saa bere mi a megyina ha yi megyina ha ma Nana Kuma Wohene bɛma kyea me ɛna mekasa yi owusu bɛmpa kodua sɛ wote din deɛ a na me so mema me ho yɛakɔ yo na ni abusia baby adro no be ma chia me ese mi primaki na me ko na me san e ba biom wadaroma me da mo ase Eshedase na honorable MP honorable Benito na watch am oni DC Obapa Rebecca ne papa pa na yes ne papa preko pe ya man tiesi ama enumba yeah antiesi momo nyoma me ha ready am ginger ready am na ya bakara akwa mama mama ready akwende kwende mwa ready am ginger ba wa ready am na ya bakara me be wa do so e mwa minimo
Nanso, baby, I will not let you know. A simple 24 pine. You may be a teacher of born heaven. And the amount of us of Cassiwa. Yes, I'm going out of the council. Now, what you cannot require my the teacher AW 8230 40. And so you can't require him. Number one pack of accounts. As you see, coming now. And can't be an honorable Benito. Happy. Deputy Minister for Lands and Resources. Obaya, when he ends, DC, Obaya, if anyone can teach you more, baby, I will come see no. What do you mean? Yes, Slamo, your best say, yes, shows. I need your counsel. Go to you on my affiliate. Yes, Master. And I must say, Apostle Bako, a year, Obabia. And before you say, I will not buy a more now, to tell me, yes, once somebody and so I'm going to need Selena. Yes. I'm going to need Selena. Watching. I'm going to need. I said, never papa and your color. 50 Ghana. I'm going to need Michelle. Yes, also. Opening Abraham on the year. They can't carpenter police. Carpenter police. They can't now be one in the year. 50 Ghana cities. Samas 2 million. 2 million. City. Hello. Somebody a best of one. Only no soldier for your pretty for any man. Some will be around for maybe I'm so many more. The Paucho and the council. You didn't see about don't you know yes. I have to search international. I've been practiced. And I can say, I'm in the science of me. I'm as a good ambassador. Na kama amenda woni na kama iswenye na to abusua anwam omo ba ya bishop pastor ene pani fo ene bishop 3 million sia abusua monya ene dua monya kama konya go from emergency mada abrebo district as yemi show sauso na ya mama afia menu efio ami na o si nsi so 1 million why are they yemi show city mi hamsa also so bujan Mama de Yama, the American fact, and 25th October 2020, I will liberty keep foot back. Accra, I want to know Papa Safway, near free, I want to know, now you're man, you be after first, one day, Nadia, and it's a penny, a radiator is a friend, now and that, you might know so, and then I'm saying you in the year, I got from. Eki na wanti mama wotu na sofo mpani fwo se omma amema abusua yako so omo na tekire ma enti na omo somebody anso omo di omo 100 Ghana cedis omo se so pani Thomas Adu Bampa oni ma me kwani ni abusua so mpani fwo munye omi ndu ana mo di abo ya sa pani Thomas na bibi na obi atieme ya wayire oda okukum na busua fwo omo ofenso kokwate na kasani nje bia na mo to san Baba Chia, now I'm so with him, and my show sign on my cycle.
ọmọ bá yọ mi wọ mílíọ̀nù náà dáfẹ́. ansa na nana ne kasa mi bẹ bá wọn káwé yẹ si ẹ kwan JR 7739 T ẹyẹ TV wadawuro ma ọwọ kwan wei mu a ẹdi mpanyinfoɔ bi ba hɔ wadawuro ni die so yi firi hɔ ma yɛ abusua ɛne adɔfo a yɛahyia ha ɔhene kyia me me bae na mesɛ m'akyi makɔ asa baabio saa berɛ yɛ a mekasa yi mekasa ama bɛrima asafo twene kokodua ɔne ne mpanimfoɔ ɛne nana tumawuma hene bɛrima asafo twene kokodua ɔne nana hema sɛ waa ampansa tumawuma hema ɛberɛ a yɛpagya ɔsɔfopani mo nyinaa mohunu nea ɛsii ɛwɔ ha bɛrima ɔne kuma traditional council anahema ɛne adɔfoɔ bebree ɛne yɛbɛboa yɛ a yɛpagya ɔsɔfopani ɛma ne tumi ɛyɛ akɛseɛ ɛwɔ asase so ha yi a ɛnɛ akɔba sɛ ɔsɔfopani deɛ akyerɛ ne bɛka sɛ wankra na neɛ owuo nso so bɛka sɛ ɔreyɛ no sɛbe mennim sɛ ɔdasani bi bɛtumi asesa no ɛnɛ bɛrima ne ne maame ɛne ne mpanimfoɔ saa berɛ nka sɛ bɛrima no akasa ɛwɔ ha nanso biribi nti bɛrima ntumi amma ɔtu nana mo yere sɛ ɔmmra na obisi nanan na ɛnɛ nea adɔfo abusua asɔre ɛyɛ biara no ɔmmra no ɔmɛtie na ɔmfa ɛho mmuayɛ mmerɛ no nana wura so hene madawoma mo nyinaa mo ahu no ɔka kuma wo traditional council no ho nanso nana nso sabe ne wɔse ne mpɔn ɛna da ɛfa mu yi bɛrima ne nananom nyinaa sɛbe yɛde yɛn mmɔ nsoro ɛnɛ amane a yɛyɛ yi deɛ bɛrima ɛka ne sɛ okuta ne nsɛm ɔpepipi mmienu Ɔpani Thomas wɔne wabusuafoɔ asɔre mpanimfoɔ ɛne adɔfoɔ a yɛahyia yi sɛbe ahɔhoɔ a yɛba biara no yɛmfa nsom wɔ mo mawie wɔ yei ɛyɛ kumawu sɛkyerɛ kumawu assembly yɛwura adɛ agyekum ɔno na ɔda assembly no ano ɔno ne amanado asabio ɔda assembly no anaa ɔdi wɔn anim ɔno nso wɔgyina assembly n'anim ɔse ɔpɛ mmiɛnsa abusua asɔre Ɔpani Thomas yɛaka nyinaa no na ɔbaa kurafoɔ yɛnyini mfirim yɛnye ne mfa nyɛ amanneɛ ne korakora no mia megyina ha yi me nua pɔ ɛne ɔsɔfopani megyina ma me ne me nua no mu nyinaa ɔwusu bɛmpa brothers and sisters yɛde yɛ bakora ne yɛte ne sɛ deɛ yɛkeka bi akora no ɛnyɛ nokorɛ nanso yɛba yɛ a yɛbɛhu nea yɛkɔ so yi na kyerɛ sɛ yɛka ho biribiaa a ɛnyɛ yie anuanom yi yɛn nso yɛkuta nsɛm ɔpe baako pɛ ɔsɔfopani Thomas wo ne yɛyere asafo ɛne adɔfo a ahyia yɛnyɛ nneɛmfa nyɛ amanneɛ nneɛma ka nyinaa wɔn nyinaa mfa amen ntato ɛda mo ase amen sabere santimi na yɛ dɔm ase awurade nhyira mo santimi ato fɛfɛɛfɛ ba abɛkyia ɛyɛ yɛ sɔfopani Thomas ne bɛmpa wɔ fa yɛfrɛ no ɔpani yɛwosu ne mma ne nananom ɛne nasenom ɛna to santen fɛfɛɛfɛ ba abɛkyia I repeat this announcement please obi biara hɔ keka wɔ pɛn no mesewara yika no firi kɔ no ma yɛn na mpanimfoɔ no ɔmoba no ba na ɔmoba
Sabi political artist from Penina has a Muti and champion a deputy minister for lands and resources on Benito, on the BC of Papa Rebecca, or Monian Pipi, executive chairman for Omobaye. Sabi and remember Grand Cobonomi and Sandy. I can see me back pay Muti into the Sawa, Wakaro, Fancy Baby Maye, or the person on the Baye, no one from Franco. Yenisa would be an Abuiti, but yes, 10 September. Yàrá mi na yẹ kó sioni na yẹ ọ̀pẹ̀ni Peter yẹ sioni district pastor ne ní abá ọ̀dà fọmọ náà yẹ yí nínú yẹ yẹ na yẹ fẹ́fẹ́fẹ́ sáà sísè na yẹ wọ́n sọ́fọ́ Jeremy Jumfọ́ sáà bẹ̀rẹ̀ yìí ẹ̀sán so ọ̀ma mi dàmpọ́mà yẹ kó sioni ayẹ yẹ na yẹ wíyẹ yà nípa àti ọ̀bẹ kyerẹ́ bi wà ha náà ọkọ̀ hɔ náà wọ́n bá bẹ kyerẹ́ ne yẹ fẹ́fẹ́fẹ́ ẹ̀yẹ wọ́n sọ́fọ́ Jeremy à sáà sísè na wúlò bi adómdóm yà kò sí ẹbẹ bẹ́ẹ̀ náà wọ́n kyerẹ́ yẹ yẹ kó sí ẹwọ abẹ́rẹ́pọ̀ ọkọ̀ bi yẹ papa yẹ de nyina yẹ ndọ́fọ̀ yẹ wọ fà yẹ wọ́n fà sí sọfani Timothy Mensah Ashanti West regional pastor the late yẹ kọ́ akọ̀ nínú náà wọ́n kyerẹ́ ẹwọ abẹ́pọ̀ fẹ́fẹ́fẹ́fẹ́fẹ́ sáà sísè na yẹ kó sí ẹbẹ bẹ́ẹ̀ náà wọ́n kyerẹ́ yẹn all regional pastors trustees district pastors and zonal pastors yẹn náà yẹ ṣẹ́ wọ ẹ̀ṣẹ́ fìyà nkẹtì abẹ́pọ̀ so bẹ́pọ̀ so yẹ ṣíà na yẹ kọ́ akọ̀ ṣíà sọfani Thomas adu bẹ́ẹ̀ mpa ojúmọ́ bí yẹ sọ̀rọ̀ kọ́ni ọ̀dí yẹn bá bẹ̀ dì má obi biara ẹ̀yìn hó fíìm má obi biara ẹ̀yìn hó fíìm afẹ́ náà wọ́n bá na mi fẹ́ fi diẹ kẹsì yẹ so àmọ́ obi biara akọ àbá na náà sọ kyerẹ obi biara sẹ ẹni diẹ kwan so ẹ̀yẹ busia pani asọ̀rọ̀ pani ọ̀bẹ kura ni na busia ni nyinaa yẹ adi kọ́ sẹ yẹ wọ́n nyɛ kọ́pọ́ adi adomdom yà 2021 February 23rd to 27th February. Yẹn nyina yẹ kọ́ ṣíà ẹwọ Heroes Park Kumasi Sports Stadium hɔ a wɔn mu na saa park na baba nyara hɔ a wɔn mu na Heroes Park na wɔ wowura mu ansa na wɔwura main no wɔn mu na yɛ papa yi yɛ kɔkɔ yɛ no yie adeda no no fɛfɛɛfɛ ɛbɛn da okura da yanwɔ da efia da mmemme da eti mmaa sɔre bi ɛnfa ne program bi nkɔsɛ hɔ sɛ mɛ yɛ nansa mpa ɛbɔ wɔ hɔ wɔyɛ saa watu mpanyin emre wujirim tiadi I repeat that particular announcement ma branch bi district bi som bi emfani program gonkosia 23 February 27 February say me ye na nsamba bo ne afiri ho aba bachia ene ye mesraw pa edura ye nyina ye kwa obi bi sase ehe ne abada ehe ne betena edura no ma ye be hu bi ye ne betena ewran be hye ne wode nyam na me ne asitu samen na ya tamose very good and for say seri keje nyase da enti panifo ye say yankasa e wodwumadi ya sei no na ya tamu nyina se wokwa sonko so ya nyina nim dia sense wiem nka ye ya na ema na mu na ya samai na nso so ye ya na ye sie abusia ne mpani nyina nan na ya damose awadi sitamo na onte buhye bi a wote no me ya aka amen. That I say, yes, engineers now. And Jabia, I am the independent candidate. Yes, I am fellow. Mr. Emmanuel, say the free. Very good. And a son to be an Soma, and Jabia, yes. I say, Mammy Naomi, not the Indian, Papa Thomas, not the Indian, Essy was 100 Ghana cedis, 1 million. Money. No, you are young for more a unicality. Papa, I did a moment. I say, amen. Amen. Citizen, you are. Miss, one way I go to so for Penny John also a channel. And two and another, Sa moment. So Penny now on the farm for a year, farm work. In himself, my boy, we carry a million. When you did birthday, you define a casana, and see, and yet, maybe Papa, uncle, maybe you won't just say, maybe a cover. And the answer from a couple. I am from the same media city. Some of you come to meet you. I don't know what we did. Me pacha wuni mi amena ya wachi amena. Mene abafunu mi akama no. Ya je kamo mu ya ko ye papa. Ya ye so bolo. Ya ye zompo. Ya ye emuduro. Na wa yenche ha. Ani to fara no mu
so ma cho be bia no obra nche ma bia no very good ay kama na wo so pani bra na awari nam fe no ordination in the last the can ordination no more na one more yes 2020 batch no aso for woman na kasai wo mo ba gia sonfo January 2020 woman na so pani Israel mo na ka baba I'm afraid military o makoma bo fe no kwasa mi ni ayi mo ya sa so pani ni se gu wo so na o ma tini amedi so fancho wan na se na so awurade tiesie de no kwale bi ya so bi tim ho na it popping achia amuya ajabi wo ajabi ai ajabi ti aso so pani ko pa fra no a aduma de tim ho so mo ba ya mo dia ho million somebody tell us to do campaign esi so and get rasis regional pastors district so adi for agenda for so for my baba pa na obi kafra me su awurade ti ase 200 series me cheya na me da o se that's mo ko fa mi mra biem ya to so dia aya Mary somebody eba for ben ye asofo na sabe o mo kasi asokwa safo amu so baba cheche wure na amu tawochi ene pa pe kwa amu gro mo se wure awokida na jiro 3 million mo asokwa safo 3 million ento papa Thomas ento busia na so mpani ya asokwa safo ya de mo nka amen na famba ko foi na o mato sante fe emema ne ye nan ema ne ye mienu famba esi le trim kodo kimom o se figima na chele kama na ye de kama tension ya kwa haya olumbia beba from face here ye nutritious ahwodin room e di boost immune system COVID-19 abai so fight against disease bia ono famaka ko afena oba na me chosa ba di adum ya February 2021 23rd to 27th ye ko ko shia heroes baba nyara sports stadium me fa program is how tie dia me kare we announcement we and your order from above and fa program is how so if you are by empire you be go local ho wa ma what mra ela ma sentam sipi to so entina me kase me ne me yere ene adofunu bia e ka me no yes me papa na o twide ye che so bolo zonkom yes ena emuduro bato ha bebe kala na be kala na ba city samore se be to bi mame calendar account 5 cedi so bolo ni yiri de fi munum bi la uradi shame amen munum bi la uradi shawa obo kwa wo bi ma ya ta so bolo na nkon wo be kini de mo be mi yanu manu so nkon ba ku so bolo ba ko ya da mo se atoto fro somebody we na somebody ba nka assembly me pa so ka se titi come na mo ni fro na protocol so asemo so spending for Japan ko se di otia se no yes I'm just here and na we say something be out ebetia aya papa Thomas so many yes aya o fa opani yawo osu yes ne yere ne ma ene ne nsori obusofo ene be chia yo papa Thomas am so ready na okida 100 Ghana cedis papa ensu so na ento obusion kan nya say be ba ya le so na fe e fa fidie so do biara sabo yi na so akwa esam ka chiche nkonyo bi obi ante so e se pete ma tase enya hokwa do ruwa no wotem ase ruwa ma kase obi ante so ko ko tana so ne trawo no he na tano mi uradi adominim so uradi be shame yes amen to bola man fo no uradi me da wase amen ya no bi ma ya wa ya da ma se ya to so dia aya eja sei yes eja sei ya mi money din eja sei amra papa ti ase no ba kai no edi bomba bo bi o ka se mutu bi ya bo papa biane eja sei ena sei eja sei se we ho aye ni ya se nyame ni pa sei na
awurade nam nsusi no awurade afa no akɔ ntɛm yɛsɛ sɛ na wɔtwe dɛ okura ne nsɛm 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis yɛda wase saa bɛrɛ yi ɔbi fɔti mo onyom no ɛna ɛba no ɔbi fɔti mo onyom no ɛba no na mi fi so aka mo sɛ ɛyɛ ɔsɔfo panin edi ɛde fɛn no ɔsɔfo abugya yi na bi ɛma 25 October ɛwɔ Liberty Kids Park ɛwɔ ne wɔ yi ne yere wɔdeda no fɛfɛɛfɛ ɔto ne nsa do fo nyinaa mebakyɛw ɛyɛ sɛe ɛnsa abɔdeɛ no ɔse ɛnsi panin sam ɛdifoɔ panin na ɛnto ante Naomi 100 Ghana cedis yɛda wase
Abani Thomas. Asɔre mpanimfoɔ ɛne abusua saa bere yi nyinaa yɛahyia ha. Saa na bɛrima ɛnsi anan mu ɔne DC ɛsɛkyerɛ Kumawu. Meka bɛrima na meka Nana Kumawu hene na sɛ Kumawu man hene Madaroma yaba yabɛgya mmienu yɛwɔ faase yadeɛ nyinaa yɛkɔ na yɛde sɛbe yɛhunu ha yi nso akɔto yɛwura nso so anim na yɛanom nsuo ade yɛatwɛn ɔpɛ nti mpanin sɛ mototo mmɔni ne mu ahono bɛrima nsia mu ne nanom ane yɛde si odwam abi mu a Madaroma na yɛapɛgye yɛ mu. Amen. Amen. Yo, many nante yadamase. Sisi same. Sabri na mijna. Book of condolence non chan. Awrachichi sembi awo biano. Condolence book no. Oba baby mijna ya. Atwerefo no ho. Na awrachichi sembi an asempa bia. Opasa wo hwefo. Ya bia book no be kyerɛ bi. Ebi no ma be kyerɛ bi. Nti yɛtwɛn ho. Sisi to aso. Ɛkyɛ bia na wo sɛ santi bi tia. Ɛyɛ na ɔnso bempɔn asante yi ma bempɔn ɔbɛkyia yɛ na ne yɛne ne bɔ mpaeɛ ɛwɔ bepɔ so ɛnyɛ asɛm ketewa o bepɔ so ɛnyɛ asɛm ketewa nana woba na megyina ha yi bia o ɛmɔ ɔbɔ abɛkwan so so saa na yɛ Mr. Ahe Mami Naomi na wotie Papa Thomas na wotie Mr. Ahe a meka no sɛm yi ɔno ne yere yɛne ɔmo ne bɔ mpaeɛ ɛwɔ nkatia bepɔ no so ɔne ne yere ɔmo nsi papa fam koraa ɔsɛ adeɛ yɛ me na ano ne yere bɛsu saa na ɔsɛ papa no to kwan ɛnɛ papa no ba na wɔtwe da yi bisaa yene ne ne yere Mami Naomi ɔmo sɛ ɔnsi so 100 Ghana cedis saa nso na yɛ Michael